Campaign a na moayɛ na biribi ayɛ clear sɛ eh, mo moawin no. Dr. Bawumia, nkurɔfoɔ a bɛn wo no, I mean, nka asɛm nkyerɛ ɔmo ɛ about 80% of nkurɔfoɔ a ne bɛn wo campaign no, ɔmo di hwamɔ. O de meyɛ charitable sɛ 80%, over 80% of nkurɔfoɔ a elidi wo campaign no, ɔmo na ɛma abɔ fam. Ɔmo na ɛma abɔ fam. Deɛ meka kyerɛ wo nie, hwɛ, wokae Eugene Boakye Ntwi, ɔyɛ Subin member of parliament. Saa nkurɔfoɔ no nyinaa na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo camp adwa wɔn, and baabi a na wofiri ba na wofiri Nana Addo Dankwa Akufo-Addo camp, nti mɛtumi aka sɛ saa nkurɔfoɔ no nyinaa wɔn nso na wodwa wɔn, because na ɔmo nka asɛmpa mfa Nana Addo ho, na ɔmo nka asɛmpa mfa amammuo no ho. Deɛ na ɛkɔ so no, nyɛ sɛ asɛmpa na ɔmo nka o, deɛ na ɛkɔ so na na ɔmo ka ba na ɔmo hunu sɛ ɛyɛ asɛmbɔne na na ɔmo ka tia. Ɔkan wɔ se NPP ɛlose aba no 2022. Kennedy Ohene Agyapong ɛka ne plain, ɔse NPP ɛlose aba no dadadadadada dada ansa na yɛbɛto aba yi. Enti I am telling you sɛ saa nkurɔfoɔ no asɛm a na ɔmo ka no yɛ nokorɛ, na yɛ nokorɛ turodo sɛ NPP ɛlose aba no even before December, before 1st January 2024, but na wo mpɛ no atie nneɛma a na ɔmo bɔ so sɛ no deɛ ama mo lose aba no before the election year no, na wo mpɛ atie. Ɛno bi na na radiofoɔ no yɛ ka o, saa asɛm na bi na ne yɛ kan. Nnɛ yi Eugene Boakye Ntwi, nkurɔfoɔ sɔ no soro, ɔmo se party no koraa no process a mo kɔ mu, restructuring na mo kɔ mu no, momfa ɔmo na ɔmo wɔ nsɛm ka, ɔmo ka wie kuro no bɛwu. Kennedy Ohene Agyapong, nkurɔfoɔ se ɔmo wɔ nsɛm ka, ɔmo ka wie kuro no bɛwu. Saa nsɛm no ɛna na ɔmo ka no, mo aka ɔmo atotom, mo sɛ daabi, yɛmfa mo nyɛ hwee. I mean, grand agenda against saa nkurɔfoɔ no sɛ those people must lose their seat. Kɔ Asante Akyem North, Andy Appiah Kubi nom, ɔmo start sɛ ɔmo kasa no, ɛna mo a mo nkurɔfoɔ no yɛ camp, ɔmo wɔ campaign mu, campaign no mo team no mo wɔ mu no, ɔmo asatea na ɔmo ankasa ɛba hye wɔn na ɔmo ba hye wɔn. Ɛ ma mampɛ ɛ mampanin abɛdi akyire, Dr Mahmood Bawumia, sɛ woyɛ serious na apɛ sɛ 2024 wopɛ sɛ ɔsa aba bio a, sorry, 2028 wopɛ sɛ ɔsa aba bio a, saa nsɛm no a wokeka no piago baabi na deal with the issues. Hwɛ, ɛberɛ a na moyɛ campaign, ɔmo ka sɛ o ɔmo bɛyi so the retail campaign kyɛ saa na ɔmo tɛn mi no. Ɔmo ka sɛ ɔmo bɛkɔ door to door, ɔmo ka sɛ ɔmo bɛyi so room to room. Ɛdeɛ na ɛsesa yɛ a, ɛdeɛ na ɛsesa yɛ a, afei de yɛsi yɛyɛ mass campaign, yɛyɛ mini rallies, because research team na ɛkɔɔ fam no hu sɛ ɛfam nyɛ so. Ɔmo yɛ ne saa a, the picture no ɛbɛba, ɛbɛyɛ clear ntɛm. Gye Dr Bawumia, wɔn mo mislead you na ɔmo start baase nkurɔfoɔ tí wokɔ gyina hɔ a ne yɛde nnwuma hyɛm na wo sa ne yɛ bɔgye so na wo sa ne yɛ sisi fia na wo sa na off beat na wo sa. Yes, yɛbɛka no kora kyerɛ wo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Nti ɛno na mbɛm sɛ to wo tirim a wohu sɛ by that time no ma win, na mo nim sɛ ma win dada, but there were people here in the Ashanti Region a na yɛn yɛ represent wɔn. They had issues a na wɔn ka, yɛ ka, wɔn ka, yɛ kò tie bɛka, mo se yɛnyɛ, mo se yɛnyɛ. Yɛwɔ ha kagye tia mmaa sɛ ɔmo nto aba sɛ John bɛkan so, ɔka nyinaa nkurɔfoɔ bɛfam aba ooo na Miracles ate asi mu akɔfa squad deɛ mo akɔdu kagye tia na ɔmo atwitwa pictures de abɛto social media. That is why Dr Bawumia, wo ka sɛ social media mo yɛ adeɛ no, boys no no ɔmo na yɛ scam. Ah, mo ɔmo fɛ settings o. Settings, ah. Good, that is the reason why ah, Dr Bawumia, wohwɛ social media pictures no a, na wodwen sɛ all is well with the party. Ɛnyɛ no korɛ da. Me se kurom ha ne ɛte ɛna kagye tia mmaa se meters nsɛm, ɔmo condition phase two yɛnyɛe, nti yɛba bɛka a, na Miracles a ɔno yɛ director of communications ɛde ma Dr Bawumia campaign team no na wasesa waba ha na ɔne campaign Communication team members ni bi na ɔmo akɔ gu Kejetia na ɔmo atwa pictures na ɔmo de aba o boboa. Akoma FM Meba, 87.9 wonim Kumasi. wonim sɛ in the lead up to, aka bɛɛ few days to elections no, ɛna ɔmo de communication team sɛdeɛ NDC yɛ no. Yeah, ɛbɛ ha. Wonim nipa a na ɔyɛ real, and if Dr Mahmood Bawumia really want to make an impact ɛwɔ 2028 elections na, I think sɛ nipa also in his spokesperson, ɛyɛ an adviser ne biribiara, should be Kofi Tonto. Kofi Tonto, yɛyɛ ne interview wɔ fie ha sei sɛ, ah, na me ba pa na me sɛ nka wɔ sɛ nka mo de me ma me paa sɛ Akoma FM saa interview no koraa no a, 87.9 when after the interview na nkurɔfoɔ ka sɛ yɛayɛ very unfair ne because manfo nu sɛ ɔno bɛka sɛ wie nneɛma, NDC foɔ so baa na ɔmo nso bɛyɛ saa na ɔmo fa no, ɔmo nso bɛyɛ n'akyi pɔtɔɔ. He call back again say, ah, asɛ mo ama nfili interview na ɔsɛ nka mo de me ma me mo, ɔsɛ nka mo busa mo like mo hit me hard. Mo hit me hard so that na me defend yie so ɔho. Miracles Aboagye mo ba kurom ha sɛ ɔne other people bi, there are certain stations bi wɔ hɔ a ɔmo ankɔ. Ɔmo Because ankɔ. ɔmo fi ɔmo hu ne sɛ ɔmo ba yɛ bɛ hit ɔmo hard. But Kofi Tonto was looking for the that hard hit na watumi aka n'asɛm yie. Evans, meda ase. FM 87.9. Nti Dr Bawumia, social media na mo so mo yɛ adeɛ no, I am telling you sɛ boys no sɛ yɛ friends sɛ settings, ɛyɛ settings ɔmo yɛ wo because they knew na ɔmo nim. Me se nnɛ, go back and ask those people, they will tell you say Jack yɛ ni yɛ awɔ ɛsi ebe lose. They will tell you. Nti Dr Bawumia, social media deɛ no, boys no a ɔmo asettle wei settings, ɛyɛ settings, ɔmo deɛ settings sɛ wo hyɛ da bɔ ho ka sɛ, you see, because ɛ wɔn wa sɛ you are here in the region, wonim issues in the region, then ah, ayi take away campaign hɔ a na ɛka saa asɛm no, ayi Asiedu Nketia. You see, those were the realities. Ne akɔfa school fɔ nkwadaa ne yɛde ɔmo akɔgu ha, ne afa wei ne yɛde ɔmo akɔgu ha, ne yɛtwa yɛ yɛmɔ drone shots ne akɔ Bantama sɛ ebi si da a mega something and a mega what. That time, Dr Bawumia, no mo deceive you na yɛ settings. At that time na NDC Akoma FM 87.9 Zuba nom. Kumasi. Obama nom, that time na ɔmo yɛ door to door. That time na Asiedu Nketia ba kurom ha, ɛnenam communities a ebinom nkɔ hɔ, ɛhɔ na ɔmo kɔ. Nti nyɛ nwa sɛ Kurofurom NDC ɛbɛgye ne falaa, Adansi Asokɔm bɛgye ne falaa, because those communities no, that time no na yɛnenam mfimfini ha, Bantama, Subin n'asefoɔ, ɛna ne yɛyɛ kam na campaign no gidigidigi. Wokɔ ka pɛ, mete ha na mekɔ ka sɛ Subin deɛ nyɛ. 87.9 Kumasi. Nkurɔfoɔ see makɔka sɛ assembly member ɛ campaign kora yɛ course a menyaeɛ wɔ kurom ha, course a menyaeɛ sɛ John wei deɛ, oh, in fact afi wei deɛ, ɛsaa asɛm aka yɛ deɛ, in fact. But na the reality is that ne nkurɔfoɔ adwa and 2 minutes be on media houses. Ɛno nso, Dr Mahmood Bawumia, ɛyɛ nkurɔfoɔ naa, nkurɔfoɔ nsɛm wei mɛmɛka bio, ɛnka bio, because wɔ kurom ha ɛna nkurɔfoɔ boycott to media platforms, include is especially yɛn 87.9 media general yɛ platforms na ma boycott to. In fact, there were issues, discussions ana ɛkɔ so sɛ ɛyi kura no, media general kura yɛ wɔ ani aba no a, yɛbɛ mɔ ɔmo abrɛ, yɛbɛ mɔ ɔmo abrɛ. Yɛwɛ ni a. All because nokorɛ no a yɛkɔhu ɛbɛka sɛ ɔyɛ political party na ɔyɛ serious politician a, you will sit down, analyse deɛ nipa ne ka no na wafam aba na de ɛyɛ adwuma. Oh, munya wɔ mɔm deɛ saa. Oh, munya wɔ mɔm deɛ saa. Dr Bawumia, 87.9 ɛnka Kumasi. bio. Me se ɛnka bio. Ɛnyɛ saa wo campaign yɛ a, ebi a wopɛ sɛ woyɛ na wode win primaries, ɛbɛ lead party no bio no. ɛbɛyɛ den ama wo. Maame ma example, maame fa nkɔ Walewale. Yɛwɔ mekɔ Walewale, ɔmo NPP foɔ no yɛ ɔmo primary ɛwɔ Walewale no, ɛfɔmfoɔ no, ɛn mema ɔmo example, ɛfɔmfoɔ no ka sɛ ɔmo repeat Hajia Lariba a ɛ for Bao ɛ for Walewale as Walewale parliamentary candidate for the NPP a, Dr Mahmood Bawumia okurum w'anim bɛgu ase. Eti Kabiru ɛne nipa a, Dr Kabiru ne nipa a ɔwɔ sɛ ɔmo de ne kɔ. Dr Kabiru na ɔne Dr Mahmood Bawumia afall out. Ɛsi ɛsɛ mi wɔ fie hɔ ɛna Dr Bawumia ka kyerɛ delegate ne sɛ Kabiru ɛni nyinaa yɛ false report a nkurɔfoɔ a na wɔn atwa ne ho hyia de ma no. Oh yeah. Sɛ, oh, Dr Kabiru ɛwɔ kɔkora ɔbɛkɔ kora wɔamfrɛ me deɛ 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 na ɔma create rift. Hɛ, Walewale campaign no, ɔma na ɔmo support Hajia Lariba a ɔyɛ Dr Mahmood Bawumia ne distant sister. Northern Regional Chairman of the NPP ɛba abɛ support no, North East Regional Chairman of the NPP, in fact, executive ni nyinaa baa. At a point in time, Dr Mahmood Bawumia nuanom a na ɔmo wɔ USB mrefi Dr mrefi ne din, ɔmo nyinaa baa to support Hajia Lariba, but she lost. Eneyi Kabiru etimi a maintain na retain seat no ɛde ama NPP. But Kabiru, in the lead up to the election, na Kabiru ɛne Dr Mahmood Bawumia ɛsan false report ti na ɔmo Na ɔmo fall out. Me da se me ba kyɛw some few seconds, we 45.